Yakon man macro ma yenyi prebu okwanso. Wo la la. Odofo ede ne wo ha ede ne wo dadwen. Yare be na aye kwankwa a wodi chin a wonya anu aduro. Ende na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama. Eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade eyi no ama wiase. Se sunsum ya rebia aye okwanko. Dr. Edikre Wowo. Ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai, Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insawama do achiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. Intro for Kai, se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram. Mystery TV. Only other four. Say none of the kind of Mystery TV and I make a subscribe and like it. Let's share a more for Sonia Day and Mystery TV in your day and can. Because mysteries of mysteries. And no man won't hear see the coach Eba Brema Nina Ewo Mystery TV so. Only other four. Me say sometimes no wiase asetena no ani efi se da hotra saa keke da bi wiase nda hotra saa keke wiase no wo wura na se wo wura so a wahwehwe no wahu wura na na ani nam ho se saa keke da bi wiase nda ho saa etimi nua se wote ase ana se wo wiase asetran mu a ahwehwe ne hunu na hwete wo de bebo obra then ema mi kasa bebe na wo Mystery TV so no Prophet Dr. Abednego eye anwonwade a ese wiase afa na nyina ye den ete ne nka oya anwonwade so nko a ese wiase afa na nyina ye den ete Prophet Dr. Abednego nka say ye nkwadanda say ye akwanko yare spiritual sickness bi a wodi achie a wonya ojefuo bia ma ne nchewo no me kanfo Prophet Dr. Abednego amount fa prophet number no e wo screen ase na frɛ no no obedience mpu no ne wakasa adansi amanfo difa Prophet Dr. Abednego no se me kasa me ka kyerɛ adaje ebeboyen. And yes, seeing is believing. And then your Lord kwan finfin ye den ye tudomo e wo sie so. And na esa say Prophet Dr. Abednego oka oye nti no onu otu mre a na wasan kire sie na otu mre ne ye den e wo so no. Moma yen kotie adanse amanfo edifa Prophet Dr. Abednego ho. Na me say menua e be shoko. Nti ye wo prophet sonko bi ewo yemamu ha ne yenimu ene ye ni number bi basa moma yenkoti adanse ne nyeden embra eja osuna asase ra ni asoto for say my people are destroyed for lack of knowledge. Ofi America ton bi ha wote ne waba dan wo mamu onu prepare ne dada enim efe ye de sichiro say chinya bebo gba dan so obi ambuye Musu mo fa chini ni bibia ankoto mo pass who say ye dia ball dey say yehwe egu mi hu egu de hu nyina and this egu hu nyina dia epehifa say ya turo say ya mpa and this Prophet Abednego your turo for ina na your turo for ina na kai ina no hu sa de ni good hu sa ade ni so kan eno kutan Amen. Hallelujah. Amen. Yo kasa. Se abaya nye bonbia na ye ba ha no. Osofo aboy papa. Nye bonibia, bonikura ye kuro. Na to ne didua wo waso no se nye bonibia. Na ni nya achi no. Ye hu se ye ba ya ni hawada ya so ni atete da so nyina no. Ni nyina to atwa anasa no. Mo nya menka ho. Mo se Yesu mo ni adwuma o. Yes. Tie da se. Amen. Minua te wo sen
Uti adanse no wa etew sen. Utimi da no waso dae ne ato ade abɔ wɔ dae no. Ade bɛkyi a wobɛpie wo gate anim no na ade na yɛ to bɔ wɔ dae no mu no na ɛda hɔ. Na we wobɛka kyerɛm sɛ bibi ni wiase, bibi wɔ wiase papa. Bibi wɔ wiase. Sɛ bibi ni wiase anka yɛ da yɛ ntopuru mu. Bibi wɔ wiase nti no, eti ne yɛ da ne atopuru mu. Ɛna wiase na yɛ nam no bebree ne nam hɔ atentanhuro kɛkɛ hwee ne omumu. Mesi utie adanse no ɛtew sɛn wada daeɛ mu no yɛato ade abɔ. Ampa nso sɔre no ade na yɛto bɔ wɔ daeɛ no ɛda wo gate ano na ɛyɛ hwan a. Moma yɛnkɔtie yɛ maame bi nso adanse a odi fa Prophet Dr. Abednego. Emra. Yeah, good morning, Prophet Dr. Abednego Gloria Musu na neba ade from Germany chiel. Prophet mpada me di adanse bi. Na adanse ne de since Nyankopon Jesus Christ of Nazareth o chiel mama ba wo no. Time na monhu no. Baby am fe ni nyina na onye baby papa no anade ofen no wonye Nyankopon mfo won na wo so wo ye adwuma no. Prophet awden ka ho. Chede Time muhu no. Ena ofen na mo da man wa bita me yefunu wa ahye. Yeah, wa ahye today ofen na obi a menyinsan, aba menyinsan. Me Nyankopon bo ma muhu no a me contact no. The me ni nyina na anu we twa. Prophet those days na muhu no. Say even at some moko baby a no wa bita adusue bi dim osue miti meji mo ho a onye ye no se sense mo ho no Nyankopon Jesus Christ of Nazareth wa forward wa bo mankasa madam adusue we fi modo. Prophet meba Adele so kwampo ya ontumenda oya middle of the night no wa shot another okwo school a okwa no abita fa no feel fine ti ya ne ya yem hihye enyama basa. Prophet Jesus Christ of Nazareth oma yehu no nis ni na no the way Jesus Christ of Nazareth da wase ma yama me gudo yama na me bad me da wase ankasa ena offend on na ena those days na me nwo contact odun bibi mo kwampa na mo huan ya onye pay 2 nipa ebie ebe krom ha dey foforo no ya na mpeda mko bebi nto ho na watchem da memfa ha dey na ade ya no so Prophet Jesus Christ of Nazareth na dwuma pa eye de hye na nyimnyam eye so de ta wechi ye hye Jesus Christ of Nazareth na nyimnyam no de monkofo ebie Jesus Christ of Nazareth ni di mint na yeki hye wan. Yeah, Nyankopon oye ne nsankyerende abra won nipa de se nenwan da. Prophet nti ede Nyankopon ase na mese pedam do to anyim mbepa no mbede aseda baba imde kase ma mehwehwe na ankasa Nyankopon waaye de dawda amam wo gidi eni dado kese ankasa mpaebo no de anytime bia ye bo ye bogusu ne ya bo abrenyina na me baade nti asem odon mpada maketcho Jesus Christ of Nazareth onka ye hombo ya ho bon oye na akoma do ebisane mfa me na abrenyina amen. Wo la la. We de wasuma. What the maame ne ye den? Eka ye. Osina ne fu aye den. Aye kese. But no nim adeban a ehye ne yafunum ono so enye se wonyem ono so enye se oni be ma bi ehia no wafa afuro nanso ohia Prophet Dr. Abednego no wo hu sesese waye nipa okanya aka se ode ne na ase be den mrepam no ode be bre prophet intina me ka cho se Prophet Dr. Abednego wonji wusika endi obeya ade ama na wawa hu. Hallelujah. Yo.
Megyina ha meda Onyankopɔn ase. Ɛfiti November. Da ya meso nyinaa nkurɔfo a ewu nko ara na mehu wɔn. Na me de m'asɛm bɛdane Awurade. Na ukura da atwa mu Awurade yɛ me ho adwuma a sɛ na me ankasa me ba a mengye ndi da sɛ yɛde me ahyɛ me ba sɛ me ba nku me. Me last born ɔno nso na ɔne me ayɛ fine. Na da biara meka kyerɛ ne nuanom sɛ mo nua ketewa da biara ɔno frɛ me ebisa me ho. Na saa akwala yi ɔyɛ kraman edi m'akyi a kyerɛ sɛ Obehu na ɔkraman di n'akyi, ɔkraman ne bɛhwɛ na ɛhena. me ba me last born Ante ne ba yɛ daade. abɛɛfoɔ. Amen. Ɛyɛ Mary. Sure. Ọtụrụfo sɛ madanseni wɔ aburokyire. Mmemme deɛ deɛ oni aburokyire o. Mmemme deɛ no ɛwɔ Ghana ha yaa. Mepatwa grab saa opportunity wei. Wate adanse a wɔn didi yɛ. Mepatwa Prophet Dr. Abednego ɛnyɛ pray for me. Nti sɛ wofa dan ma na mɛmfrɛ no wɔ phone so nga sɔfo bɔ mpae ma mi. No. Ka wo ha wo kyerɛ. Men question no. Say what is wrong with you. Say what you want Prophet Dr. Abednego should do for you. And it shall be done. Unia fanamba no. Nefre Prophet Dr. Abednego. Na wanchira ukwano. Na ohaw etuo betwa. Say any first time I will share Mystery TV. And the name is say subscribe, like, comment. Let us see where you are watching us from under the comment section. Say, upese uhu se bibi wo wiase a. Odie, menka se try Prophet Dr. Abednego, but odie, fanamba no, nefre Prophet Dr. Abednego, neshe se, wabrabo, ensesan, makramo, dasene, yebese eshia. Mystery TV.